And chai na nsɛm bi beto dwa social media say teacher Safo Kantanka monarchical historian afoa nsɛm bi so say ɛyɛ Sikeja Kofi no emfiri wiem na ba na emum afidentwa wei na Park TV yene teacher ɛsi nkonwa na ɔkyerɛ nsɛm sɛ nyɛ saa kwa na ɔkan na nsɛm bebre wɔ hɔ no ma nkɔfo ɛde gu asante anim ase ɔno de was it finally you admit me admit the ɔno ɛka ba ne nka bibia sa Omfa bibia sa nkyerɛ me omusa me bibia sa da me ne nhia da ema no musa na yi pa ho a saa me ne nsɛm ɔkekan no ema me ka sɛ de ɔka ne nte saa na sɛ dwase nkɔmɔ ɛna ɔno ɔka no ofiri hɔ ɛna asa akɔtwero bibia bata di medie ne nka bibia sa na nka bibia so saa da ade bia ɛyɛ ɔgana ha bia ekosi asantefo ho tan Enjo bia obaka bibia eye ede asante ba fom bia no obeje nipa bebre ama o maka de o mo ka no Adeshimema Sikeja Kofi Potokasi referred the golden stool of the Ashanti Kingdom no. Ye nyina nim say ifri soro na konfo panyin anase konfo anoche e commande ma ifri soro ebaaye abra na opemso na se tu awdikan ete abanwa so say Santehene. Na saade yi broni beka say atimi atretre ko English amanone ko wiase afa na nyina the Obiatro our history books said the golden stool no it was commanded from the skies na ye konfanoche ene edi emu enkan yi ko social media so ya desua yenya efa ya sante sem ho ya mamre ne ya manne ho wo mo di ho akotene pa no ba ko ene teacher Kantanka teacher ye series of interviews what kan ho asem kwan golden stool ne fa so ba ye konfopanin commanded from the skies akutamu ama abaye the soul of the Ashanti Kingdom and the Ashanti people. Na yeda sorry ya hu social media so say nkofo bi so de ba say teacher e de atodwa say golden stool no kran emfisuru bia na bai nemum after danger war no ana nananom anase asantefo capture from Feyiase after so bukun team Jakari yenye teacher ha say no ye ne di hu komo na ono atu nanum tu say ensema ye de yene nkita hudie kakra yenim say Potokasem all championing the preservation of our culture, of our heritage, you know. Ebeye bwanwa si ebete say all kan sembisa nti enya no ha de intentem so ye kono ho ne ye ne di nkomo ne ye busa ne say adesua ode amaye ana ode amagana fo ode amasante fo ode amawiase nyina fa ya mamre ne ya mane ho no ye da sorry kote sansem ye a ebetimi afi no ho na aba na teacher wadaroma Mwakwaba. Series of reports been in social media purport say what they are tudwa sansem no kwa de me pese me ko hokra na golden stool no wache amaye hu say efri soro a konfopanyin na command man ne bae ebe den wo be won say what can be foforo bi nso ade bi ye contrary to the makan ya na min kai sama kan bibisa na nyese men kai mpo isisu dua so men kan bibia sada na men kan bibia so sada na obia obusa me Sikeja ho asem bia no sede o Santehene ahihye nempani nsam ade bia sede o Santehene kano enno ene gina ho ma Santehene nyina enti min fi o Santehene asamachi engo kan bibi fofo ne me kan o babia wiase babia makasa bia fa Sikeja ho ene se efri esoro ya okomfanochi ya o ya Asantema komfo onu na enam no so ya Sikeja firi soro bai enye Ghana nko na maye no BBC Sahara Mekano, Mayeno CNN, Sahara Mekano, and a Ghana, so the radio stations and TV stations, but Bia Makobia, Sahara Mekano, they kind of say, Sikeja, Ifri, the Soro, and Nam of Vanocheso, and the BC of him so say to Naso.
enti sei na me de meka no na me kote baby na wo social media ya say owura bi a e frɛ no na bodu ya na openi bodu bi ka sɛ sikadwa no nyɛ asantefo dia na emom ɛyɛ denchira ono se denchira for dia nyame na me na me ka sentesa ne nsɛm na ɔka no me kai prefer sɛ me ka sɛ ono ne nsɛm kura ɔka sɛdwase nkɔmɔ sɛdwase nkɔmɔ no yɛ nkɔmɔ a mo no mo nsa mo tena hɔ na mo keka nsɛm bi me ka sa asɛm no sɛ sɛdwase nkɔmɔ ma sa asɛm na ɔte sɛ me ka sɛ ne deɛ na ɔka no yɛ sɛdwase no ma ne bubu fui ma mmerɛ bi platform bi so me ne no ko hyia so ma obusa me sɛ nti baabi a asɛm a me ka me gyina baabi a me gyina no ana am sɛ me gyina baabi a me gyina no ndi ofiri wa na am sɛ ne deɛ no a wayɛ dada no a wa mo bi din wo mu no ɔsan akɔfa na ɔtwerɛ bibi bata ho sɛ me se afei deɛ me se afei deɛ me se a masam na me epie ma no bae na me se asɛm na me sɛ no kora sɛ maka bibi saa ɛne fa manum asɛm no fa to dwae na wo gyaa manum asɛm no to nkyɛn na wa caption ato sɛ afei deɛ me se nti teacher page at the chronicle da ho na yɛ danger abakosem na page no say when teacher Safo Kantanka finally admit that the golden stool came after the battle of Iyiase. The golden stool was used by Denchira kings and was called Ofimba or Rempe stool. It was renamed Sikadwa Kofi because it was taken from the 19th Jakari on Friday of Iyiase civil coup. It came from Denchira and not the sky. Ono de was it finally? Yeah, you admit. Me admitted the ono ekan. Man kan bibiasa. Onfa bibiasa ankyere me. Omusa me bibiasa da me ne nhia da. E ma no musa ma yipa ho a saa me ne nsɛm a ɔkekan no e ma me ka sɛ de ɔka ne nte saa na sɛ dwase nkɔmɔ e na ɔno ɔka no. Ofiri hɔ e na asa akɔtwero bibia bata the media nkan bibiasa na nkan bibiasa sada nese o kan sisi dua se bibisa pa de enya ade a obi akote se obi se mese a asemo a me kan ya no enyirae wo ho yemmo na obi antie de me kan ya no na ono nso ne de a wo kan no omfa mra on draw baby on fa de efima no ba ya me ka sa fi de magi de wo kan di no on fa no nso mra so ntimi amfa sa ama na okotro de a so bi agimi tro de ope aba bedu asante ni na the same moja ana muntem atete nti no mansu bi wo ho ana mansu me ba me kirikirem mansu ni ho nti amra mo kyekere am kokun dwabenfo ne kokun eye ntim jakari e wo fa Iyiase amukwa na ntim jakari eti rempia kunya ofin ba kunya no so e na oto oware e na o hye golden mask no dwabenfo no mkokun e fa na adakwa yi adom omo mo de nkyirafo omo se de dwaben e yo we ko da bi oyekofo no mo dwaben omo ye kruntiri o ti ase omo de akire omo ne kotoku yusu de simsuma akire bosom na mkokun no to mkokun no mo je omo fa na kunya no a ye sika kokon na mo fa na oware no na mo fa ne golden mask no so mo kuntu kwani nyina wie na omo di nkunim esantifo no omo ka omo together because of one di nkunim wie no na adwene keke konfano chim say they can create a new kingdom so what you say na me ba obeto aso wo ho ya obeto aso wo ho na ware yasem no but no kura be na adwene keke konfano chim say omo ko sa esa no edi nkunim dia they can create a new kingdom from the coalition of form we na mo esantifo no so what you say they need to create a kingdom out of it. To create a kingdom out of it, one, we here akunya tuntum. Because you can't create a kingdom without akunya tuntum. So what I say, it's akunya tuntum no. And I remember I said, "Sari yankwaji sika akunya na akodi adakwa yi adom ho no." Namko na ntim jakare den exeso no. They to ware. They to ware. Na mkwaji no. The face mask na kunya ya. Yes. It's no no. Na mkwaji ye. Utie. Na konfano chi epuye, otwitwa mo no ye ne opuye. And on the yakunya tuntum say amutu di Sikadwa Kofi. I didn't say Sikadwa Kofi
bi se eda no mo court kwane na ye efiada den cheka se me ka den chira efiada che se fe yi ase ntoko na mo kunyen na ye efiada te otu akwen din sika dwa kofi efiada na mo ji akwen free intim zakari ho enfiri so na baaye eti sa mask no ene so kodwa ben he enfiri so me didi nana boadu ntiam a me ma me ni ekuehu oba otim ema inso free from ba me nana ene abrewa so mu a me nana ene kwa cha from me nana ene kwa cha from enfiri so na baaye oba like friends oba hema say akwen free so na baaye me bi so asemo anita kwa fona che ka kire o se tutu say akwen tumi nim je say o makọ adanse bodwe sango akwa ji dwute kuduo no abeka ho se otumfo baba se obi so ade bi na edi nanim ena edwute kuduo na me kire o se den kire etwa odwira bodwe sango de dwute kuduo busumuru afran busumuru nyoma ne ba na kutoku e de akire suma na yeden aba no de na den kire use immediate for the last day no de ayeden de aya amama na amana ma kan omukura esom nyina ase ti konfana che tena den kire onim se omeketi ni wa ya omuhia sa atumi no na de ayeden de aka sikedwa no ho emfiri soro enti omo kwa danse bodwe sango ene omo kokon 7 times na jakari panyini edi asante so saa 7 times adanse bodwe sango omo di asante so saa 7 times efiri so na ba ya na ka di enti na omo ka ze denchira kwen na efiri soro ba e ba na de aboso miensa na nam dada enti se efiri soro ba de e ba afa na aboso amba na emum ni se ba asase so e ko bodwe sango fo ho na kwaji dwute kudu e be ka ho ansa na tumi abem nti omo kwaje de me ba enti omo hu se boy sango eni kutukufu e kan bo me na eren ekun disade yenko atake kutuku oti ase ansa ne ababa boy sango so nti eno na ema asante efense ekoku na ofosu hini apenti ye kura ye jina ye papa mu aye hwe ase na disi fo nyom ayi ya amu ko ofosu na apenti ofosu na apenti e ba ko ye no na eye efense ahemfu me nsamba ansa na ayi na from pon manso e baaye from pon manso baaye no ana otumfo o say omo so ekwa eden ani ai because kutoku omo support bo yesan nti omo ni ekwa akoku ena 17 ena na kode akresi atoaba aguna toaba ebo se tututuo eto pra kwa akum ama be asante ntam ko yesem me kame me na kwa ma chiro mani no enti na opoku arba katachi ba ye no ena osuma oba ekwa okrom bo yesan okrom ho to suma ba no na osuma de boss hene as betwani ekọ ho na mkoye spy na mko hu omu weakness na nanso hu oba na Emma we are powerful ha na ahimfo ayi president yo musisi so Emma ni timi yo mo hwe untam mo moto wo fa mo de you are watching the biggest what you say it's better say amosi akwen fusion person be professor say organ anthropology say organ say fusion e ba ya mpa ade tina konfona ka say tumi yo mko boy sango ekoyi bite kuduo no abe na konfona chine o se dutu atena de nkyira to mu se so mo ye jankoba amambre no emna mu twa odwira amo de bite kuduo busumuru afran busumuru nyama ene akire suman no e ka immediate twene no ene twa odwira no. Are you open for debate? I'm open for debate because this thing you are saying I'm open for debate ene busa say amukọ ye na amukọ defeat eye na na jakaripen sam na na jakaripen onti na ni jase hene eye na na edujam fi the first ti say yebo otumfo nsam aka say me ne o say tutu na ku edujam fi bo yisan go edujam fi won kasa bin say ko edujam fi okuku no okofa sa ade yes amukọ je bite kuduo no e so me ko je na konfana che epunu na o de kan ho ti say ona hyem na say Asante mai sikadwana onu ene dencha fonto kwano esi wie ya ansana eba anase onu mo ko dencha kono na sikadwano e kan wo mo nchiremu a ewo mu ene se sikadwade emra omo ko dencha kono baaye no ansana konfanache ene opemso setu de mpaibo ne nkotosre etu nyankopon animu a oyi sikadwa ema wo na yebehwa omuko kontokwa wo denchira no samre na asante bia ni ho na amai obia dane mai ena omo de shed denchira se esum denchira na
sa amama yi ene ye nka bomu se yenyina obi a hye dankyira se de amama ye nka bomu ne yenko di e fa ho di mfiri dankyira enti wo mokọ no na ye frefre kobo na mo frefre kobo bia no so ye se enye obi mani di animu enti amama no o man ti se kwa man ya ene aye kakraka ya frɛ no Kumasi samre ne de na ye kuma bia ya frɛ no kwa man ya no ene di animu samre no so ɛhɔ hene no na ɔne ɔpemso se dudu kwa man hene no na amanye kɔɔyɛ no ebe dumienu ana de boro sa na nso o mo ya taati o mudin no eye kwa man hene kwa man no ya o hena no odi animu ne opimso se dudu ana mampon man ya o hena no odi animu eye wa hena ntuo kokofu man o hena no o eye agimampomfi be kwa man o hena no o efre no egu ayeboafo asumnya man ohina no ho efre no oduro nu mapaw kumawu man ohina no oda wo mo ano ene twebo akodua dwaben man ohina no oda wo mo ano ne adakwa yado nsuta man ohina no oda wo mo ano ne oduro pani anase agemfrempon ofieso man ohina no oda wo mo ano ene yafia kente aguna samre no ohina no oda wo mo ano ene konfanochi agweso ne na oda wo mo ano no odi kopim ene dino ankasa ye da kwampem ena akorafa so obeye odi kopim ena tafo man ohina no ho efre no krobia sa amai ene ebi kaka omo na emom omo na omgisi omo na so pa enti emra omo kokon no bae no mudi nkonim no na ko ba ne se enne mo obi ansa nkotra ne fie mom yenye nka bomu na ebe nka bomu so ese nya ohene ba kon ba dai nyina no enti ye hono ena de sikadwa asamba na akokon na ba teacher then ebema Osha enemmabunu betimi I come out with some of these allegations. We are saying that honor dear friend on tro. So what to we are saying on him say bibi or high friend on tro there. Many pants when he didn't tro there. He didn't put him didn't tro. And tro no odi. And I said tro ne bin mudi beninza mo nso no agya koka nungronrai. Enti nkrofo a omo pese omo say asante mpani nsem ana abakosamo a ya nkrofo asom omani je ho ebinum kurukra fa ti ahyen ebehia no ena eye nkrofo bi ya ompese eni bere ne otan omode nkekawa eba efrafra ena no omoye ena nye we nko enti a ena eno ya ohine ko kepos na akora ketwa bi a o ukra franka ede franka no ema ohine kurae na osore ye koba sabaje na ade kurae ya nyina hu so akora no de ma ohe sande no enka kepkosu hine no kura ana ugwa hine no je free sante ho maka sande nka se o manu nkura akora ye mie na no anka asamba kokora edenya na ya eda social media se ya akora no asem free na no ba se nana o pese okura franka no ana ne je na men ko jonso mra because on chima ba wa bra akoda no won kan bibiasa enipa ayewe ade shakoda na no so na tete hono ena segase nkomo ye ebinum ka se emra asandefo anamabo asandefo ne mvandefo ekon no ena omo kire bi no mum na omo de omo gu ba bi na omo di tuo to ho se okwa kratuo no se okodun so aba nkomo hu ya ensi ye bibia ni osa ya ya yoro ho sam se enipa betimi abontima kasa asem na no ye sedwase ye kasere enso eno na
saa nipa no a ɔka bibi hyɛ akwadaa na no ɔpɛ so ɔtwe nipa dwene gusi so ma no kɔyɛ sɛ ade fɛfa ɔhene kɔyɛ ogbaa no nyinaa no koraa no sɛbi ɔde nkekawa ɛbɛbɛ keka mu nti ɛno bi ɛna owura yi ɛyi obiara mmɔmmɔden sɛ asɛm tɔ hɔ a ɔbɛpɛ nokora wɔ mu na waka ɛnokora no ama nipa de asua adeɛ na ɔyɛ sɛ asɛm bi ɛwɔ fa baabi ya wo de ɛyɛ ɔsere anaa egu obi anim asɛnti no na wɔpɛ a ɛneɛ ɛda w'anim nti asɛm so da w'anim a ɛbɛwiewie daakye nti obiara wɔka asɛm a asɛm no ɛntɔ so mu na nte saa na wabɔ osire mu ka anaa obi na abɔ ne sire mu ka na wo soso deɛ ka hu sɛ ɛhu nsusu aso no ɛnya de pa ɛma daakye adeɛ bia ɛyɛ wɔ Ghana ha bia ekosi asantefo ho tan nti obiara obaka bibia ɛyɛ ɛde asante ba fam bia no obɛgye nipa bebree ama wɔn aka deɛ wɔn ka no obi akɔtae deɛ wɔka bibia ti asante no ama ɔde asante aba fam no obɛgye nipa bebree wɔ Ghana ha wɔn ɛno na wɔn pɛ so na hyehyɛ bi a sɛbe asante ne aborɔfo kɔn no nti aborɔfo no ɛka Ghana foɔ a wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛn asante no wɔn ka wɔn bɔ mu ɛde saa adwembɔne no ɛto wɔn tirim ɛno ɛna politics foɔ atoa so ama na bɛpɛ mɛ na nkurɔfoɔ a sɛbe wɔn mpɛ sɛ wɔn sua adeɛ nso kura mu. Wei ɛyɛ nkɔmɔ a ɛne teacher Kantanka edi ne nyinaa no ɛfa allegations counter allegations a yɛn so yɛde ɛɛba anase nsɛm a yɛde ba bɛ clear the allegations and nkɔfoɔ de ba abɔnten ha Park TV the pride of Africa medin de adusi oku guso ne follow all social media handles Park TV GH yɛdamase medin ne Osebonsu Safo Kantanka which me afrɛ me teacher Kantanka me yɛ hwehwɛmu ɛwɔ amammerɛ kasa ɛne mpaninsɛm na Park TV ɛwɔ de pa ɛde ma Ghana ne abibima nyinaa ɛsɛ nti ɛbɛyɛ sɛ wosɔre daa wode video no bɛto Park TV na wɔhwɛ Park TV ɛfiri sɛ ɛno ɛna bɛboa yɛ Park TV the pride of Africa. We are the pride of Africa. We give you all that you need. Park TV TV, the pride of Africa.